Me, meka kyerɛ wo nnɛ dua yi sɛ, ɛnyɛ adeɛ a mɛpene ma saa nnipa yi a wɔgyina hɔ yi, wɔne no atena da. Ɛyɛ wo sɛ menam hɔ no nti me ne bɛrima na menam hɔ saa. Nti no wo guy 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 no wei na woka no asɛm. Wagye bi ma ne fa deɛ aka ɛmrɛ me. Madwene ho, mayɛ me calculation. Nyinsɛn ɛnyɛ me nyinsɛn. Sɛ na nim sɛ bɛba wo tirim sɛ nyɛ wo dea, adɛn na ntɛmpa no woanka biribi ankyerɛ? Akɔ de na aba bɛgya sɛ who month pɛ na wanyinsɛn. Nyinsɛn yɛfa ne nna sɛn? Wobɛsu ama w'ani so ayɛ dɛ asa. Mesrɛ wo, me ara na mede me ho aba. Fa me yɛ dunsini a ɔsoɛ abrɛfoɔ, woate? Ɛnyɛ ɛnyɛ bɛma biara na ɛbɛyɛ deɛ woyɛ yi. Kyerɛ sɛ nneɛma a woyɛ no, wohwɛ me hwɛ me me ba yi ka ho. Nokorɛ bi a ɛwɔ mu na meyɛɛ dɛn? Meka kyerɛɛ wo sɛ mepɛɛ w'asɛm, medɔɔ wo sɛ me ne wo bɛba abɛtena no, sɛ medɔ wo a, na medɔ wo ho ne w'ayɛmmoa nyinaa. Enti na mebisa wo sɛ, wonyɛɛ biribiara a ɛbɛma wo ne no cause wo ne no deɛ. Menyɛɛ no biribiara. Na nka ɛwɔ sɛ nka m'adwene ka kyerɛ me sɛ yɛmfa yɛn ani nto bɛrima so. Na nka ɛwɔ sɛ nka mehu saa nyansa no dadaada.